ma yensusu mu ye na nanom se no mu ya bosonsomfo na de no wono mu ye no wono mu bohu nim de ni nyansentira Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara ye sama ne ye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enan no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase doctor I was 024-790-4473 and now 024-916-4977 Abutre Clinic Yanam Ako Pressure Kwanso Besan Yadie ene yesa busua de ade no sua de sua no ani guso yesua kro no ene nti yesua yesu adwene se nyansane nim de ni bakofo otiri mu nti se oso wa binchire bi de ka de yesu makekan yi ho ana ne de me bekan yi ho ene de wodi nkan ahwe wo asem bi bisa fabra comment session no aya ma room fi so se obe like wo be share no subscribe ye aya koso a asua de no if say I will say your koso hu ne ya mamre ne ya maye ye di ekyereke ya mane na nanom abrofo nom pa eya na toda yesua wo mu a yesua tira no wono mamane bi wo ha wo ye hwan wono mo ntontwene mo da su kuram ti ade na wo se ye de yetoto ye de adanse enkoso ansua yenso mu yie fi se Jesus Christ no twede ampo nyankropon ne ba no a wo de ba asase su no onim se ya mamre ne amane ni Jew for wono mamre Israel for wono mo de empo wono mo kasaku ahodo no a no mo Bible ne no bia wo na mamre ne amane ebie ni hono mo obi ebu ne gu ne de so nti adenti ana babia me no mi ye ba be fire no ye mfa ye de ni bere so ne yensua ye nchire ma ebie na no ne ye di nkomo efa se owu aba fie na ye nyina ye nim se busua pani ene abusua ni nyina ye hene ene nti ye kwose abusua pani ye bo abusua pani amane se de asie nie na wo ma otu bofo me kwhwe ye amuyi ye da pa ba bi di ato de besra no asra no twa a champon de agu no so a fei free sada no ko nyina da na ato se ye soma ame akobo wono mu a wono edi pa a wo patamu no ye kwakose wono ye kwakose wo mu se de asie nie na wono nyina aba so obi free mu se ya na wo tweda na edi nkan eye abusua odofo wotie me na wo tweda die eninti na nanom edi a wode to no se na wotweda wankasa na wotwe mienu da wankasa bosome da wankasa bosome mienu da enne suatra enne sa akasisamu se so eye ahunya bebrebe ntio na wotweda kwa de ahye bosome mienu na wotweda na de ahye bosome nsia enne se yie na de ye nanka me pa chawo e wase sentia na nanom wono munyansa ene wo munim de mu wo mo kura sabia buru sabia nya do no wono suku ekro enko nkan wo munim de entia wono se na wotweda wonim se yedi na wotweda ene yedi adabia nan wonim se ana yimienu sa ana yimienu yedi ni kusu frencham ye mabi ntoso ai ye mabi ntoso mamen twa dwene si asem bi so na se bia wo hunu bi da wate bi da wo hunu die nti a ye ka na wotweda adaduanan so adaduanan obi awu fie ma wo hunu se ade abechi na wotweda no ama asiri na wotwe pepepe ahemacha na adasuo mu wa antese kukuru enfraba bi na fa ese nchansi kikabum ese ni bakro ba bia ne da no demo ese wote sede ma ekikabum wa onti bi da wo ma me bi anka bi mpene se munchira wo da yo se wate bi da e wodi entia se wo ma me so aka bi a kire wo da e wodi entira afa so adaduanan se wo so wate a ese e adaduanan
said na dede pa si wa fu apa dem ho no pa oh we dey on ba fie we dey jam ono an ba ni what dede e wo nipa kro no edan ya no odam ana efie ho no no wo hu ne se enframa bia enya common wo hu ne se dede bia enya kwa eye e wo na wo twede ne dadua na wo fie a eye busu fie na nipa kro no wo firi mu ana no wote mu wei na Aprebi me ne ba bisa ne mansam paya ne menhwehwe mu ne menfifi wei adwa Aprebi adwa mama me call maami abesiriwa bi ho na me bisa me say adan ena na wo tweda adadua nan da nyese yedi ni kakraka wo but abusua ni hia na wonom adwendwene wonom ho adan tia waka kire me say na wo tweda ene adadua nan okra na efri nipadua ne mu na wo kro no ya nti ama nipadua ne enkwan ne mu bie mu no sa nipa kro no wo wuye no edri na wo twe na wo twe pepepepepepepe munkum ana osuru bie ewiemu wo ka sunsun asem na eche me obi eri wo se munkum bie e ma sa okra no efam ko eninti se nipa kro no owuye no na wotweda se ye sori ahemaachi e ma se de di na wotweda no bebe baso ye na wotweda no ho amane ma no a na se okra no ana nipa kro no tie se no na ne niema ededa na kwan mu a asuru bia ohu na wafamu akọ se ebie na wotweda a omununkum ni bie na wotweda a age na dadua nan e de san bie so to di ai enti se bie na wotweda na so okra na ehu adadua nan ebia na me ya domo a ohunu a wafamu kọ se sa enan mienu mununkum ni bie na wotweda adadua nan na se okra no enhu na ena me ye kase okra na ne nam asase su tie so ye samantwentwen nti enne se wunimu a aka kire aniti ayamanies amamre se yedi na wotweda na wotweda na mamre na ye die no amane bi wo mu a ye enno na ema okra ni jitu se ampa wa free nipadua no mu on kati asefo mu bi anenti munkum ni bia wo se wo hwehwe mutimi kro na se ye ni na wotweda na mesa nipa kro no sa na wotweda no a ebi wo ha ebia ohunu ana se bitiri so anya yie na dadua nan so ebie no ohunu na ye se waka ona na masasi so enti odofo se mo na wotweda de anya yie ani ya twenya kase ye de hye bosumi ne bosumi mienu ne bosumi miensa ani ye di ni hom da bi na wotweda kora de ye de se adofo arenti ebra abusua koro no nipa koro na wuo se ye bema se medika aka me se me de ye mfato ho mfa ne se oba ne okunu bema firi mo se so oba ne firi ya kwakobọ nipa koro na busua pani amane ama busua na bepagya bo no se ye de ato demo ye de wo adwomo ye de akatwade ye de nkamfa ye de fono obi so de cement ye de sano ebi etwa champon de agu no so champon ne de wo ye de betwa gu so ye twagu no so no efri da oto ne kon wu ye no ekopim ne nensia so awose ye se abusuafo nyina na afei ade che na wotweda ne nenso so ye de na wotweda eda no a ni pakoro no so to ne ko wu ye no abusua no abusua fie wono mo abusuafo no wono mo bobna wono mo su e de se potamo hofo ni pa ewo brono no so wo se asmasi konto obenten kwaadwo afuofie friend say chese din be na wunim ni pakoro no twede mponyankrompon wato ne nsa e de afre no enenti esu so beti se busua nipa num sia edu wono mabom esu pedinfo a se bia buru enye wono ho nete wo mo na nyese hwe nka wo mo no wo mo su enenti yesu e de se omanfo se asamiya ato abusua no eni ente abusua pani hya se etu bofo ne ekosese adofo wonom e de nhweso se ye pa bie se ye de hi
nyame ya domo ane nanso na wotweda no pepepe abusua pani ene na abusua tenase na nsa na wo ade beche mo tenase no ahemaache emma ewo fie ho ebobna de se adofo wo potem ho nyina se konto ya wo ko ne kra achie no ene na wotweda ene nti wonu musu de se adofo a ewo ho no mo me pa cho na wotweda su no yamfa ntum wantene so emfiri kotia enkokotia emfa mfiri tire nkotire hyede nso eyida ene eto ayina na enya yida na wotweda de a me pa cho yesu busia fie wa ene adu ho no mo se de be ya bro no so ofo ebete bro no so ofo te a eye de nipa ya na e de nsam ne kro ye bobo ye ho amane ahemaache ne ma ne su wie na afi omusu nyina so no wono mo de prawu ahemaache su no wono mo de ye fiade na wono mo de siesie fie ho no mo se de be yo na de be chia nkrofo ba be ma wono mo daakna ba be ma wono mo ya akono e je se fie ho so atenti wo su wie na ni mo tete a abusua pani wone ne mema ene abusua no wono egu nsa eyi apayo me ka se na mo no so dada mu enti wono mutimi ko yi apaye no ewo emu no epono na no ho no oyi apaye ekasa de kire no afi wono asre se ena aka wono mani mu no bebia be ye nkoso nti na wotweda no abusua pani yi paye wie no wotena se a adofo wono mebenya ho anopa eba be ma wono ya akobechia wono na bia wono ko wono mfumu wono bechia ekofum wono makọ aba ebi so wono mokra wonko sese bi wo ha wono ni deda nti wo boa ne ho se de be ya na wotweda no wonko ti eba se ya etete abusuafo ne ho saa na ye han konwa kanene de na ye benche ene eye adamadwa be ka adamadwa wo akonwa kro akonwa nketwa ya de dua ya na etena so ma atena so de ya de yi unya no bi senso abra na ano so varanda no so na obenya obi aba oba no ate atena we ba no ate atena ochia no ate atena saa aninti oba na obachia na wotetena na ebisa akwanso oh aye konto na wotweda ya anase ejanene na wotweda na mse me ba bachia busunfo aninti na enya ade bi a ye kyenkyene da na ya na wotweda no esanse abusua na wonom de hye afiri mu no wonom nko ba bia nti obi o wonom na wotweda wo ba obi o nyegya kakra wotime de bre wo mu obi so ho aburu wotime de bre wo mu ebi so wonom akane ne de na de do so pa wotime ode pa na wotweda na ye nsanfuo ani nti ubohwe e papa no ma betwafo no wonom kwa wo ba obone kashiri osuna ketetwa senso na yi na hina nas krokro wodi guma ba no so wo ba wose mikitami nsanfuo podo nsanfuo podo no wode bre wo ba meka sei ne kura enso ebutuso kura no kra de ofirefo mu ba na ebutuso ebutuso kakra na huro no yese de e ba no anu yi se de ebe na anu huro fitaa no ebe woso nti wo ba na wo chia ye bisa kwanso ajansafuo no obi ya ye hye ne bi obi ya ye hye ne nsanfuo ne bi na wonim se nsanfuo se de esiti enso mekire wo se de esi bo po da achi ai ne nyina ma hye da masua nti mekire wo po bo enti abradofo abagwachi abusua yi ama ya bisa wono mo kwanso wono mo bo mama ne yese ya akonsam ene ode bra abusua no na afa abusua no eda wono ma hye se wodi emu no betompamu no wono ma asia ye yie no na wono ede tudwa no wono de tudwa no wono de tudwa ene nti na enye sound system asem sa abrekwa na sound system ni hono enso na ye nsintwene kura so se yesi ye bo kete ye bo da bi na kete kura de na ye hemfo agro enne na bibia besanka wiemu nti kanete tene na wotweda de ye ntenase se ya ababa na abusua no obi aye tuntum ene yete hono mo to obachia ne ma akwa aba ibisa akwanso ko nto na wotweda ya na se baba ma busuafo ya akọ ene hyede ene na se na busua panisi yense wo mo se nyame ya dom a na wotwe se ne na chese wo hwemu a no wawu na wotwe mienu no nti na wotwe se ne ye de no beto empem na eja abusua eye na eye e de akata na chekwa na se ya hye date awie ya ka kire asa
to utrata ho kakra wo ma musu aba na akọ utrata na abusu ho kakra ba na akọ sei e de na wo tweda na abusu na de na abai e de na abesan ka wi mu na wo tweda na de live band e na kwa de sound system no kwa de nkeye na wo tweda na de hye bosome mienu bosome nsia ye boa bosome e na wo tweda no ade ye den ye ha de wawu no ye ha ne kra efise wa mane bi o se eyo umi ensusu emfa Kristo som enkata ya mane bebere so efise ye nananom wo nsum nyame na enso wo nim Nyankopon a wo wo enti no wo nim kwan ya wo no fa so som Nyankopon enti wo hwa wo no bibia mu empodintu mu wo no se de no sititu wo mu kuro din ene wo no nkasa mu bebere ade san ya mo nyame so bo nyame wa ma waduane ni o ma de enche na saa ensem we nyina ye ensem a no mo de eda wo Nyankopon som adi a kire so mo ogidi o Nyankopon mo enti mo ma ye nsusu mu ye na nanom se no mo ya bosonsomfo na de no wo no ye no wo no mo hu nim de ni nyansa ntira enti abusia se na wo ni mu a enne na watchida ye mini ho saa e ko de boko ayi dade obia e jale nipa kwan owu akira ye yie enne ne ayi yo owu akira ye yie ti no de wu yi nipa kora ya na se fata na watchida de ye nyamane ye no na ekra no munko bibia ontimi hunu no wonko we ene ade kakra bi me pese me no baba ba chene ne senya Aprebi waves so ahemfa na abenya nya ne baabia eji ko so na subscribe like it na share mami wahina yere ajua Aprebi